tobla. Grandma Tomia. Awo. Me say dia makosha okwa so. Nyako. Je wo ye no. Je mi hu no. Me say bibia for that team. Bibia for the team. Bibia for nyako team. Wa bodam. Ankono ma. You be down na nyako wabo. Ah? We wongo. Ye hu o terede. Ade. Mako wa de na me be ka tell no. Awo, dem kan na enukuro. Wangu say nyako wabo dam. Me awo be ka kire mu. Ede na me tuma ya fa. Wa ba be wa. Ya de na me meshi mi ya fa ho amana ye ankono ma. Ah? Ako say nyako wabo dam. Ko tabiri no fa no koda do adu no ba koda. Na me abaka kire mi. Me wa ho adon. Nkuroma. Abrewa. Na debi una mi ko hu bi se ya say una me ba be ka kire. Me na ba ka kire me shade be nti. O da ya cha ba bo mama. Say nyako. Say wa bodam. Me na ba ka kire me. Ah? Ya na cha wo pa ayi kire wa no. Ai. Wo na cha wo yire abodam na ko hu na. Ade na cha oye. Ade ba de cha oye. Ya be ma wo ti so die mi ka ma da ma me na ba gbo purumo we wom dodo ani aka ne no ka be ye we che ka ya himfe ki atwawuti wa boge cheche adie adie be na wo nti wa nkasa wo disi o ana say ya tunu no me be ka tell na no ki ka tell me ni be adie be na me ka kire o adie be na me ka kire o entina chere wa che won awo adie Abrewa. For free many to free many to call. Ya ma komen na bema wo yiri free akohucha nyako abodamo tabiri no wan tabiri no amfa na ma oja checheche woko mewa oja na ma ne ko hu obi abodam de cha wati ahimulam mewa nkodo ma be bisawo ha ujira ahwe mani amma na obuo anu won pemacha konkonshan ukowa obra me han ko behu Medina Nkoma. Abi na medina Me twen obi wa no. Ade de ho na san wa odi mi kasa. Che ne de dem ti me de ko hunu ti adi twam. Ade. Me se me sia nyako. He, na me se obrabo bia nyako komu no. Nyako, eye me nua panyinye nyako. Me na me ka tro. Why den? Ne mpa bo kitikita ne sam. Na fi bia ye ne ho. Na oja kwanu na osa no wo sesre. Me kasa no koma me kasa no. Nkoma. Na wo pese wo chesen. Wo chere me sen. Me mpo de ye ma dwe se wanum bibi. Na me be ne kakra no, man ka hwi wonanum. Me hu se ne bibi na fa na adwem. Nkoma. Me nua panyinye nyako. Na de na me ya bofra. Se me ka asem se ya kire wo. Eya sem kutu o. Oin. Me so ne mu no. Odemika. Me ni bia so de na ni akire. Onam kwa so misro so ni mabi ofai me ni mabi ofai so bo me nhwehwe na asema wo kan yenko na de adunda no de ma ho na so be na wo kan ma ho ha ye ofa ha yenko Naku kuna dai ajina mi boy na da ziwo yo kun di ha No. Naku. Misro. Yen kuna kudi di wai. Misro. Wai. Yo ka ori ga kama mate. Odi ani edi agoro. Wai. Ada o ka so ni bi agoro. So ni me ni agoro. Ni bi agoro no. Mini. Ubedi. Ni wedi. Ingo di agoro. Da bi udi di wi ani edi agoro. Wai.
Obeko. Amede beko. What Beko? Why? You You put it in When did you? Ubit move. Why, Miss Snow? What is I love you, bro. Send me the map on them. Where do you? I saw you. I was swording. Was swording. Oh, your penny beer was swording and cassa. Oh, my nephew. Sarah, who's so wording? Sarah, I was so your penny beer with still wording and cassa. Sarah, ain't there ye? Me no meaning none in Sequabana. He mean in a penny. Ain't so what for Kakara? Mamma Kakara is a mental free. Now what job was ye? Sarah, I saw ya. Sarah, and a papa. Many windy and no by a beam. I saw ya wouldn't mushy crown. You was she a baby pin. It's wouldn't be a mitchell one meeting me. I saw some mitchell one. Metimia recota. Miss Mary cry in the matching. Sarah, baby, maybe two. That's what over told me. Anna, and it's a warrior cry very cotty. Open cry we're dying near my son. Dear me, Pesta Mina, what can I say? A brantian. So what would deny your new maybe? Jemo mammy, Namasaman to us. Also, yea, may come when your hunt yassi and the me. Me would the whole credit and say, go me busain. I'm walking. If I name my ne, if I name my china. Wouldn't you share crown house or would you said also a Jimino? Me, I mean, Yaku crash a day, Yakun to me, I am. Yaku. Chilway, Yaku name. Ena deɛ wo deɛ no wo deɛ yɛ no me ka sam nkyɛ sɛ deɛ yɛ wo se wo da hɔ kora wo ngya na mame no sa na me nso so aso mewu kora no ekwan bia me so mefa so akwabala no me so menya ne bi menya e de nkwa na wo hɔ anti kyerɛ wa wo mpɛ me so mete da yi bi aso sa hyɛnso deɛ wei efiri na kro sɛ wo tra sa hyɛnso wei ya mebu wagu ho meda me ka kyerɛ wei na sa me ba na sa man try me ba na me gina kyerɛ wai den anso kan enso me hwɛ so ha de san kamedia wo de fa bra na me nyina kyerɛ aso empani se wontimi okokroko toma mo a mensusu nhwɛ aso wo ya me mobo Sarah, ha. Wait, I'm casting. Said dear, when you burn us or corner and so.
me hunu sa na me so mani abre a hu yesi ani bra ensoja what am ga jo mani abre sin wo sa kwa de wa kan we entine no kwan bia so me so maka entine no me se kwan bia so meka we enti na wo we eni tina aso wa ye krakrakre kadi entia enye ye entina ye bre chiri wa ye entina no mienu ye bre awabo nu adam ye memo adwu tirima ma otirima yo kuro so na wonte se ye wo ya me so me se memo adwu ham ubedwu ham nam na obu pa me na makacha aha wodi ntwe wo ho no wan fede wo entwe anhyew me na me jeja me homa memo wawe na me mpedede me so obewe me se na me mpedede wate ayo so good ka meje huhu anim ka ba yo sakrante anwumre ya me de beso wodi ye na me fa me de beso ma me na ya wodi yare hwe ko ba ya maka yenka me de beso mama mayenka ne boko na me nkobo me na mba yo aya menye sa me a metutuba na mo abeduru ha na wo be hye me sa me nkode anything ati gina ho ne twen me ko fa mo akon abro wai anything ame fa mo akon me o fa no bra ka se me jini me ko eche me tan ba me ko bo me ho le de na bra wo ba me bo me ho ba ka se ma se wo ba ifo ba adi gen ko poku me ka me cho bo so me pa ye dua mo ite me ya be kiri wechi abuo me be won wa ye fe wechi abuo na kiri wa sana wa die fata uti me be wo boche pa betom adu me huwa ya tata manya aja na me hunu de me nyama ho wa usapani wo fie mami beba maya ade na wo so wa ya ade o so wo tsa me chika kre bi hwe ne ma dane adane na cha me na me ta wa tio na wonte masie ntia ka de fo wa de pa fate fatsam papa bi akosia tumpodie ba woni ye wasi abo nanka onu nya akono be chie no nyam kakra kase o de kaka be che dwanam na no ma fa mowa me se wo ye ya wo brew emre ne so ye nya na me amagye de wo me yi de odena de benkum na eji ade mama oi akoma ato me ye mankasa aba ya papa bi che de me da no ma da o dada me da no ma da aka de afia chawo ba wo ato me na acho eno nko ara me to mama dente de kra magye na wo aga me se nana no ma fa annom ne kra me amedum me hu bi wo ba dum hu bi amfa enche kra nokoda hwe ya na fa on fa ntum na me nko pepe ha ma mfa ma da chade wotie wo a wo ba so tie ni takasi na nsape no wanyini me wo me suse ya mama ebe kakra nipa begu fi ase gaye na ba bi ntia gaye boy na ebi burubi na bi yesha omane omano nsem keka utwama hu so magyeje kwakwa miminim me wonka na mama me fa ho ba me wonka sese kra megya ho tokwako ya kaka ye beda enya ho tokwako de obe ka u betimi no na wo chibiribi na wo burubi nu ya mama me nya sa daje no me nem koto so mabobo chenku no omo ka me twam se de kwa me nkoma twam mu amfie no eno anu enya masem agye awie de me pese me nya no me nya awie de wo ka nya masem de obe ka obe budo so na me makobodi tuya na mama ya to esi wono no we wo shede mu an wa cha ni bu da na fa bibi mu adwane mani ni enkura na chikwakwa abudu wa ba mama kwan abudu wa gai kiro wa me kiro ubi awini abudu wa wo ye den me yo ma dwuncha me ba be ye ni ayipa ha abudu wa chime ni ya ma dwuncha ni me mana duane kura ni abudu wa chime ni na abudu wa wo be hu ana ko pa duane no adi abudu na di mame sa abudu wa no so obegegeme a ni ankasa me de mensam ye do me chim ni konse pa ani mu no so amana hu se bi wonja wonna no nkuno na mame me nua no na so be ye si akwan agegeme a me nka na chi wonja wonna
Go and find tank. We know any very ya mo ayo. Come on, ya it my men na menko. Yo. What do be a waba? You be a waba? What do be a waba? We do more. She. Ya nkɔre nkati o. Na me nia bra na me nia be na dwen se me nko a me pese me nko me nyanti. Maame, wo ho ahometie ne wo ho hia se bi ta na me nia bra o de fo awade no. Maame, de hia me pa ba ko ne se dem de be ma obi abomode ne fatu se dem de bebe ni na wo kra ne yie. Kuku bi. Anu me ko ja so na me ko pe kuku bi so tie ni. Ana me dia nti wo de ba na me ja kwatum. Se be ni kroma wo ni kroma ni panyi na hu se wo ba wade defo. Bia me bebu na yi na egu na masa besi atale ne foforo ma de chi wo ji abo ni ma minum fenum tudum etu me obi so be yo ye nti sa wa bre wati o anu koda ti ma me se bobo anu ma me wa no me ye yi me se me kura ne wo nyina ase abebu fia me ja ti chi na botre ma me ne didi kama wote ni mfudi ya ni dada na one tabidu mfama wade ma wuye pa na kache ni so betu so nsa ma me asase Yantah na me ma na de aya ma ko fu no chocho mani tabidu won tabidu hu mfama nka che o pa cha che nkwa ko fu amafu no won tabidu ma tabidu bi ma okay esa obepe ni fifi ya pia ya we do mi no Bedina. Apo mo ti sai. Anano ma do me ho ye pa. Da won so. Anano ma da ro ma so me ho ye. So me ho ye pa. Minim oduye ni bi wo. Kru ne tia ho. Ablante bi. Oya de pa. Sa wote haban de ma wa. Sa de wo ya de tie bia no. E be firu so. Sa ye hunhumo, sa ye honemo sa te sende e tie bia no. Obetimi ayama ho ato. Nti ka me pese nka ye de ne be kɔ hɔ na nka yakɔ akɔhwɛ no Nkroma anano mishira o o ade anano mishira o nsa no ye na nanom dia mishira o se wonya adwempa sei sa na me sisi akwade me nya ko na ne ho ye me hobo nya ko asem na ye me mobo akoma pa abayewa ne ekura no akoma pa owo asem wo ya to no nti wonim abrewa kompoka sisi su ne ye de ne famu ofie ho no nya sam kotwa ayese no mekɔ akobisa abrewa hwese obetimi a anase yendi kan ko oduye ni no wo de me pese nka yenku hu oduye ni nansa monokre so on say asembisafo bi asembi pono e bi kwa na nam saa so na yakonya oje nso ama yakon so ate ate nti me pese me bobo me ho na ye de na kɔ na yakɔhwɛ no bibia o pese obagi bia na ama wuni ho atɔ no metua na ye da hwɛ no me da sanko anano mishira o anano mishira se wonya me ho adwempa sei mishira mishira ene yembo anana yanko Ago. Gato emio. What do you say that then eba my dear today you this is 9 of us. Oh, gato there we dey come no wedding komo kakra. Hey, Adasa. Mo akwaba. Let's nancy. Ni la konyo. Ni dia se ni wi sa ya na. Mama kwa baby. Wasa kama wa munsuo kura ususu afia ne mfra habante ba hwe. Nsuo kura ni mahina mu afia na masre eyi ampofo so mu onse bimrem. So dey. Oh, oba dia ye kase ya no aba wonche. Nkroma adasa. Me dia heya na me waja monam. Wabusa bi obaja. Manonko. Nana we dey mami fro na na afre ko bi se nche. Ye ba ha aye bone so enye bone. Ye menyonkun ni nua pani ayire ni kunu jane ya
ama gyae n'akyi no wasa abɔ dam a yɛadwene ho a yɛnte aseɛ yɛayɛ bia yɛhu kwan a ɛbɛfa so a ne ho bɛtɔ no agya nso wɔ ha a wɔ yi deɛ obi a okurom ha bi anim sɛ wobɔ ho mmɔden wɔ saa nneɛma no mu na meka kyerɛ mengu sɛ ne sa nyɛtɛ deɛ ɔmoyɛ mmra na ayɛ mehu na ebia na nananom afa wo so na ɔgyeɛ atumi aba nti ɛbaayɛ a wei deɛ yɛasɛm a ɛtiawa wei deɛ menkɔmɛ sɛ mpa yee aberanteɛ monka fra deɛ di kae na wabɔ dam a waligya yɛ n'akyi mese yee na mesi wiase yi koraa ɛden o ɛden na n'asante so aba ne kan ɔsɛ ɛden na yɛfrɛ ne sɛ deɛ ne ho aka no nyako waa hwɛ aborɔnoma aborɔnoma ahoɔfɛ o nananom wɔ hɔ mpanyimfoɔ sɛ agya yɛpa yɛbɛhunu nti na akyekyere boa nsuo a na ɛyerɛ suo biara ne ne dwuma a wɔdidi aboa wo man yi meso me deɛ nananom de aboa me nie nti agya ɛno ara na ɛsɛ sɛ mehwɛ na meyɛ ne yie nti mo nti na mewɔ ha nti wo deɛ waka mate ɛden o nana yɛbɛtumi de n'aba ana ɛden nanso nananom biribi anyɛ den ma wɔ mu mpanimfoɔ sɛ ansa na bɔntensoni ɛbɛwura fie bɛtwa kɔtɔkɔ no akyi mpire ama no sum no ne fie nipa ne ho bi sɛndeɛ abobɛka wɔ a na ɔfiri ntomam nti ɛnyɛ kwa ɛdam na wabɔ no ɛnyɛ kwa da ɛnka ne nkrabea ho nananom nhyehyɛ ɛni ne nhyehyɛ mu so wɔbɛbɔ dam na kyɛ sɛ obi na ɛyɛ ne saa fie nipa na apa adeɛ ayɛ no yɛapa adeɛ ayɛ no nso biribi anyɛ den ma nananom nti mu deɛ mo aka mate mo nka makoma ntom yam nananom bɛkyerɛ na kyɛ sɛ yɛde ne ba a ne ho bɛtɔ no nananom bɛkyerɛ ɛfiri sɛ madi wo ho adanseɛ ɛde akyerɛ wo biara de akyerɛ me nyɔnko yi ɛna ɔnya gyidi sɛ memeyɛ mmra na kyɛ sɛ yɛba a ne ho bɛtɔ no nananom bɛyɛ tumi ne ahoɔden ne mfiri me ɛyɛ nananom nti sɛ mete ase a yɛnwu yei deɛ mekɔsrɛ nananom a nananom bɛkyerɛ nti momfa ne mmra monkyɛ moma mo ho nyɛ ha animu yɛa na yɛhunu deɛ susu ade bɔɔde hono bɛfa ɛnyɛ yɛbɛsrɛ kwan mate mo ne nananom nkɔ o ɛnɛ yɛkɔ yɛ animanim yɛ ɛde ne bɛba na ɛhɛ de nanam nso bɛtumi ayɛ aboa kyɛ da biaa adeɛ kye ne ante asɛm fofora obi adura me tete yɛ koraa menya mfa nsi so ma ne mɛgye na obi so deɛ ɛtoa so kyɛ sɛ wonya hwene ne wahome m nsini no ni abere si ne ni abere papapapapa wɔayɛ na adwene sɛ nnɛ yɛtumi de nyako ba hɔ a nnɛ yi a ɔbɛhyɛ na yaresa akwantuo no ase nti mesɛ wɔ mene wo bɛka menim kwan a wobɛfa wobɛtumi afa so afa nyako afifie hɔ na mesrɛ wo pɛ kwan bi so na fa ne fifie hɔ na kɛyɛmfa no nkɔma dwensini no ɔmmɛ na hwan abɛwa ɛnyɛ wo a hwan bɛgyina so mɔkan deɛ ɛmu yɛ medu mfa nyako mfirifie na ma metumi anam yɛnda yi na wokasara ne ndɛ wo so wonya w'adwene sɛ wopɛ ayaresa ma nyako ɛfiri sɛ wowɔ ntumi amfa nyako amfifie hɔ a me na metumi aba hɔ abɛfa no aberɛwa nti mesrɛ menim akwan a wobɛtumi afa so nanso pɛ kwan bi so na fa nyako fifie hɔ na yɛmfa no nkɔma dunsini no wae bɛgyina me mesuru na mede ne firifie no bibi kɔɛ na meyɛnda yi bibi kɔ mnua ba no na mekɔkasa yi ana me nua ba no kɔkɔ humi akyerɛ wa humi a na meyɛnda yi ni aberɛwa ɛnti a me ne wodi kan di nkɔmmɔ madi kan ne waka asɛm wɔ yi aberɛwa de na woyɛ ho saa me ne waka ɛsɛ wo so wobɛboa me na nkɔmmɔ yɛ wo sa ne medie boa de mɛboa menim sɛ bɛwie ne sei menim sɛ bɛwie ne sei ɛnti mengyae masɛ mɛyɛ mɛbɔ mɔden bi ha sɛ mɛfa me nnuaba no ayɛdɛ afirifie a obia nhu me wae mesrɛ mɛtumi mɛyɛ mɛbɔ mɔden bi ha so mɛfa me nnuaba no ayɛdɛ afirifie nti dabɛyi aberɛwa sɛ wotumi de ne ba nnɛ yi koraa yɛbɛkɔ nnɛ yi a ɛnnɛ deɛ ɛnti gyina wo so
yenye ne chena ochina sabi yenye ne chena abrewa eden na wo yesi chena nwumire ochina nyumire nti men kan kire nkruma so de ne ba ochina nwumire why me ana maka me hye won ochina nwumire nti mfa na fani branka anka fumo ate na yemfa na ko ate na mijidi sese yitimi de ne ko ho nkwando wenya ya rosa ojidi mijidi ya brewa mijidi papa no mebe si nwa ba no tono asi mpo wan tra ko makura na enu anu no na yare sa na yini enu na yini na